agonafo enim kasa ewo bedwam agonafo ho efe agonafo dwumadie bia wodie no woboa wonom ho agonafo ma ene ahosiesie die wonom damufo a agona ni edi hene na wokwadwabase a se dwumadie no entu ya wo hunu se wapagya ne muda mepacho sa agona ni edi wo a ene mepacho no watintim wonom achiwade baako ene se wo hye wonom bo na wani so Yarib yeyo say ye stroke or pressure soro or diabetes junsomu yare kidney problem heart problem infertility in men and women or spinal cord problem uba abotare clinical your last Abusia odoman komane yen edi ne yie enenso ye hia wo empani ahia dwumadie so eye Aprebi waves odoman komanko so enhiraw se wo hwe dwumadie enenso ye babesua de edi afa ye busua ekuyo AhodoƔ ho mepa chaw ene ye hwe Agona Abusua eye den kra na enya abusua ye frɛ wonom agonafo asem ne nkyerase nyina nie adoman komasam kyerɛ ye se oba panimu bi a na efre no ago ena okwafuom na okwafuomu no ena nipa bonefo wudifo bi ebetwa no na nka wonom pese wo muku maame no na ebre a wonom ne maame no eyiye na no mo tese dede bi efiri ewura no ba bi eba enti ema awudifo no yem hye wo mo ewa na wo mu dimirika dwaneja maame no na maame ni gina hodi maame agono o gina hodi no se ahemfa na dedei efiri ba ese dedei egina faako enti maame ni dede na namo achi na menkohwe ba bi efiri ba abrewa agode ne kakra ena wodi dede na anamo achi a okohwe ya nko ena edi abe na omo doso enti wonom adidie no anu wo mu didie no se na enno ena na eye dede a ehunahuna awudifo no mo dwen se eye nipa bi ena eba nti o mu dwane adigya abrewa no ti abrewa no hwem enkoni di ena o se emoi afa munua efrisa mo agime afre awudifo yinsem enti abrewa no eja enkono ene abena no wo mu die no ho na abeno na sika kokko ebebare sika kokko ntwe aban ebebare abe no ho nanso abrewa na mfa ana okofie okoye na okobọ ne mamema ne manu amane se enne nkobi na agye no kenye sa kenye ne se wabafie ana oka na kosem nyina de kire wo mo ti ade achiye ene ofa ne mamema ne di na kise wono mienko hwe ba bia nkono wo ampa wono sa koduru ho na enkono egusu edi abe no a sika kokko ntwe aban be bare ho no ene nti we die abrewa agono wo fa sika kokko no ene one ne mai nyina esan ba afie enti eho no woka kire ne ma no ne nabusua nyina se efiri na dayi ko emo bia nkum aboa efre ne akọ ofise yenua eno no ono na ageme na esan se abrewa no ko hu se nkonu edi aba sika kokko ebebare ho ne nti ema abrewa ne hu se nkono wonom eya dehye ene nti sika kokko no wodi ba fie no na afi omanfo ahyase efre abrewa agono ene nasefo se adehye abusua adehye nananom ene nti kasawrofa so ema ebeye adehye ene nti na obi afra abrewa ago ene na busua adehye nananom eya adehye na ya yei na abrewa ago odoman komato ne nsafre no okọ ne krachi na chese adehye na busua no wono mu kohie sesu adwene ehwe se de yiyo no ne bibia bekoso na omu kohia na sa adehye na busua yi bema ba ko bi wo mu a wonkasa de bia no wote hodi se ya gigi nkrofo adwenkyere wonkyere na adwene bi wonkasa wonye hwe enti emre bi wo musa ko nhyiamudie na se bi mu no ena abusua no mu nipa baako ekase
na den na bra wo ye ho te se onanani o kan sa asem wo ya na be ma ibufu ye no sore ye wo kọ na enkrofo ni bi edi na chi eye adehye abusua no emu nipa bi edi na chire ene no ekoye na kire se wo no mate wo mo ho afiri adehye abusua no mo ene nti so obi bisa be ma ene ne domo a ekọ ne se na adan na mo ate mo ho afiri adehye abusua no mo a asem a mo kan se adehye abusua ni bi se yeye ananafo na kire se yeye hoho wei ema wo mo etu de kwotena empoano eni nti omo kwotena empoano no na kire se edi a de frɛ wo no ma ne ananafo ena kasaworo faso wonom ebeye no anona eni nti saa anonafo yi ena wonom won fante a kire se wonom wo mpona no yi na eba ne se yie na kire se adehye na busua ne fa bi aka ena wo mo se wo mo de omo nana ene abrewa ago eni nti se de abrewa ago efa nko eye ni nua no sara na omo so befa nko de aye wonum enua na so wonim se anonafo no ene adehye na abusua na aka ne wo mo nyina afa ako se wo mo enua enti wonum a eka eye atifi fam hanom no ene omo se ye de befa ye nana ago edinu a ne ye de anante eni nti obia ehu wo mo am se ne ago nananom ena enam so ebeye agona tese kasaro fa so ma ne beda ne agona eni nti me pa chawo se wote so obi si wo ofrinfante oye anonani a ayagonafo ni bi a ete wo no ho ena efre wo mo saa wo mo nyina akraboa ana akyeneboa edi nankasa ye awurikwa na saa awurikwa no wonne akọ wono musu wono moban won takra wo bibia ye pe na din ni bono ene se de ahi o na wo yaka na akọ ya fa ne se wono ma kyene boa ene akọ nanso ebia ye awurukwa anase akọ se agona ni hia wo na wo chia wo se maha maache maadwoa me pa chawo wodim so ya agona ni pa de a kamani beje so beje no so se ya agona o na kire se ya ago nana asekira no tietietia me pa mo chawo agonafo wono mra ni bi ene sen wasi awurukwa nana akasa no makasa frenchem na kire se e ka kire wo se agonafo wono ma no wate agonafo ahyenso de eye akwa odi abedua sikantwe aban ebe bare ho ya akọ edi wo eno ne wono ma hyenso de agonafo wonom epiesie ene denkyirabu amponzem ane wo menu eye akyem bosomhene aduampofo antwi ena wo mansa eye adanse bodwesa wo hene adujamfi akyem adahene eye oware adu ena afi kuma setafo hene wonom nyina eka nananom agona adehye abusua yi ho abusua esu ene ban ben ene ma uhunu asemesi ana obenten so ya agona ni a ebema wo hunu agonafo no wate agonafo enim kasa ewo bedwam agonafo ho efe e maremfi se abusua bia no na kyene boa ana se na kraboa se de dodo no kano no ewo nsunsanso ewo emu nipa so enti se woni mako kasa obi ano wese wo kasa brofo wo se twi kasa bia wo ka bia o tumi wo kasa no so ti ye kasa nipa kro na no wate agona busua no ewo mienu ye wo agona benkum ena ye wo agona nifa agona benkum o agona nifa o wonum bi amu wo ahobrase kakra na ebinom so ahomaso e wo soro medika ka kire wo se abusua kro mu nipa enware nanso agona benkum ene agona nifa de wonum mienu timi ware mane yeye senti no e wase kire agona fo dwumadie bia wodie no ame anim ni wo boa wonum ho enti wo ye e de kwa wiye na emmoa agona de aboa santeman no ese wani ense o ka kire wonim se
ebe aye be ewo asante ahemfie no na magunafo ne nam wono so ne nyaye ane na woduedue mu a wono ma ebe no wono ma sepa ne wonchi efiragona menim se me ka be a oti ase bra menhia na behwe se de ye be opimso ahan wono ma no atie ne nyina da enam agunafo na nanom agunafo so na ebaye agunafo ma ene ahosiesie die wono da mufo a sa aguna ni bas asiesie ne ho wo maso na se wo ba wo hu na abehwe ne mpre no na abesa pini wachi ahwede ne mpre sa so wono mo ho afa nyina da chi no wono mo san siesie wono ho pa ani nti wankasa tena se na sesen se oyire ya aguna ni na wo kodwabo biase na wafa ne ho no odi wachire be ma no wati wanim pa agunafo ema esuban bi no esa na nanom agunafo wonom ho a efenti ema no so ho ofesara na wo hwese de wosi fa ne ho setetin ya be ma ben na enya kokoduro akwa aguna ni ba nim akwa akwose ne pe ani nti ya na ma wonom a wade ho ye din kakra na se wonya kokoduro so na wo kɔ nanim na ase ne pe na aware no a eno ano no aguna ni ba owo ne ho ne ma nyina da eka bia nim sana agunafo ma onyame abo wonom agunafo ma ho ofenti so wodi be machi a se medika aka wonim be nyam keke na agunafo mema nso wo mo mpe mapi dabi ena wonom nso ahosiesie enti emama etai tudi wonom achi nanso sa wodu akwakodi aguna ni be machi na waka chense wafi wo dabi omo mutudi wo mo chini nye wo mo nyina na ya na wo mo pe wo mo ai te se wo ma be ma scholarship so ya aguna ni be ma enye obi akeke ene wo ma ho kwan e ma scholarship ni ya adwuma enti aguna fo ma ebi no esan se wonom empe ma dudu nti saa ene ya na ekoro na wonim se eya na mema no mema aguna fo ma ta hwe mema pa aguna fo ma wonom so eta hwe mema pa se aguna ni di hene a abusua emfa ho se de na no asi atie no wonim kasa wo bedwam so wo kodwumade bia ase a ompre ne ho nkasa oda boko ti hodi agese ya ma ne kwan se wonkasa ansa na wakasa se wo hemfo bi ho ko ba bi opese obi atene nka opese wo kasa mo obi ehunu se wo ha aguna ni hene nte saa wo hene popura na wo hene bi o ya aguna ni ompre ne ho no wakasa na wo bie na no nso se wo kasa awurade a wo boto yam otimi se ohene na no ate na ni nso ate aguna ni edi hene na wo kodwaba se a se dwumadie no entu ya wo hunu se wapagya ne muda ye wo hemfo bi wo ho no mo kodwaba se a eye ni no asore eye ni no afa ha eye ni dabi agwafo ehene en agunafo a edi hene wonom ente saa wokɔ baby ade be ma na tena no wotena sesei agisa dwumadie na ba wieye ansa na wamane mu so agunafo esu ene baibi a ewo wonom ho no woni mi se agunafo wonom ano atie nti se wo mu nipa edi hene a aya na wonom hene no wontai ento ne pani emra ane kire se wototo ne niam nyina yie na ohunu se de obesi akasa fa ene nti won kasa ntia ne hempani nti abeye den se aguna ni bi ye besi ne hene na obete se na no asem ana ne kasa am yetunade so ebi nsida efrise wonnim kasa na dwene mu do na wakasa nso a wotumi se ampa be ma na ekasa yi wei ayesu a edadi wa agunafo ni nyina ho na kire wo se agunafo wono ma no ate onim bedwam kasa wonim yansa wakasa na obo atowiyem na akokodura ekita agunafo no esu bi meda me pa cha ba me ma ohweso ba ko se wonim akobensu abajakari me kire intim jakari se wo hunu na akokoduro na nko na wodi di enipa so titiriw asante waka asante hye ye mia no kopim se woto asante bema ayese upam hufo a woto ne bema kopim se bitu no ma ne je nani so saa akokoduro no e agunafo mu na me dia che wo mu ti akokoduro die agunafo dia
me pa cho sa agona ni edi wo so a ene me pa cho no watintim wo be di wo so mo ohunu sampa wo di wo so tumi kire se emfa to ho kese ba ko so ya asante se mo kai denkyira ene asante wonu mu di asante so di asante ani eme ka se oho ene nti enye tumi die sa ahini nko a ene ese nipa kro woni tumi kura na se wo di wo so mpa ba bia wo ye wo so pani bia no o ma ohunu se ampa o pani no no aya agonafo suban agonafo wa ho ofe ene wa ho siesie nyina chi se wonom hemfo ko bedwam a aya wonom ntaa nsere bo hu no te hodi straight agonafo wonom achiwade baako ene se wo hye wonom bo na wani so eno de na kire se waka wonom achi kura wo machiwade baako no ena se wo fom agonani na se wo pai mu ka kire wo ka kire no se sei na maye wo fa kyemia wode bechewa wode bechew kura won kai biem na se wo kasa won fa nchewo nso a en ha wo hu mpa chew biem firi se wa boni tirimu po e bibia ni ho besesa na dwene agonafo remfia de o agonani na edamu ni nyina fie na pakopem anwumre wakọ na adwuma so awi a wapon no wakọ fie duru fie etetena woro de ho a na dwene esan fa na chiri ba bia wakoye ade bia woyeye ba bia woto ade de oje nsesa de nsesa no obesese ni nyina se ebi ka mu se bia nkam agonafo suban no na dwene no san kwa chini nyina wie na ede be wie fie e be wie fie a ohunu sempa wa wie demo no na dwumadie ene nti sa obekasa agonani ne wura fie asem ene na oboa po no waka na ni aguso na anim se agonafo wonom enya wa japade ma ne nkakwa sa agonani se majapade wo ho majai de achew ebi nsida ene nti sa agonani ti akonwa so na wo twe manso agye wonom majapade na wantwe manso na anwie no wo wumpa de obeba bedi na de no so ya agonani nko ade a de hyekan a ono so beto amanso twen no so sa agonani begya na japade ama na wo bi ho a enne na nipa kro no ankasa woni agonani na tena se asese ama wono ankasa agye atumi se ampa eya japade we ya mu agonafo mu de a nanso momfa mfa me na memfa nyem adwuma kakra woti ase sa ade a wo mu begya ama na wo na sa wonte ho ohu ase na no wono betwe da werɛ ene oboa wono no betwe ama nate kopim so wono nsa ebeka wa japade agonafo gidie e wo dumankoma mu e wo soro no de obeka se ope enusam no anasa wo kwakwa duro no wono kra wonante nkosuma no anabosom no so wotena fie wafrɛ wo komfo no de nsine kro se brafie na beye de opema no ampa nso beba agonafo de nyame de ache wo mo ebinu no abusia wei e agonafo wono musu ni wono mu ban bi menkasa ni nyina ebi e na mabobo so yi obi bi sase na de obadwoa enkuro no ane enkuro ni nie enkura akonwa wo mu ana akonwa wo ho no mo no agonafo de no ebi nie denkyira akonwa a kyerɛ sɛ denkyira hene ɔso ya agonani tafo hene benkum hene pachotie tafo hene benkum hene enkawe hene famaswa hene trede hene asuonyunu hene ahwa hene ampa me hene sepe hene bodwesan wo hene asianimpon hene ginyase hene adwuman hene akyena kromu hene ɛna afi amoman hene wonom nyina ɛyɛ nananom agonafo akonwa ɛna wonom ɛteso abusia kanja bi na ɛne eguso ye kan ye jabi ɛne nti ha ɛne ye de agona abusua no ho asem ɛne wonom suban besie Oheneyere Aprebi ni da mu nyina asem amoniti a yagime etwinam